Wasia meti. Ayadmo. Sanya meti yara. Yesu na wache. Watene mo bro. Wabo me woman. Watena tom. Swache me nkwa. Sanya mache. Eya Yesu na wayo. Eya atoma rakwa. Eya Yesu na wayo. Ayatoma. Sanya meti yara. Yesu na wache. Eya Yesu na wayo. Ayatoma. Hey. Sanya meti yara. Yesu na wache. Eya Jesus na waya. Oradu wayo. Aya waya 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 waya. Hey. YouTube no and so Sompa TV. Ade hia me say share mawunia etimi enhwe bi mo amwa no ne online am pese gutie no sompaonline.com sompaonline.com. Facebook no Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Message no fato ho ye bekin kan no kama e dia bo ene that shronko sentiri say Fakye show yi e baaye no kame aye say emfie edu enum ekwa aduonu esuni. The first time ye wa bontini na nya ba bia say nyankopon adom ye was silent night at event center and na tumadie no live bro ba bia wo hwe na hye no nso say ura ha dia ba bia wadwene atwekọ edi ntro na mapamfo nso aye ready ewo ha na ene ye won sempi edema wonim say tumadie no aya na ye wonema pia ye siesia ye de ema ebi ene ahaban mu eno eda nchen a tumadie fofora ya wo no foforo ede aba beto Fakye showroom no ye fa no ahintasem saki aye ready breso a wode bebro sanso ena tofin komo nso ne ye de bebro live every a silent night ha na ne ye won sem kan ebreso so a ye be ma wo kwan na wo asem bi a pesa wo kan menim say team no aye hihye a ometima me afa course enso ewo ha 0551 931 0551 931 0548 931 mapamfo atrase me ko nchen na ye ko share enkomo no ase asopani justice osei atrase agobani me mo achi anopai ofe jaja na ho ti sei erade adom na dem ro tu abaye di ho ura environment ti sei wa me afi heaven adam wo jina ni wo ofe share wo se ura ha na bibiasa enye mfutu sembia ene fan sembia wo de wo se ohun me nyame mfrema free nwe free nwe so nim say abakosam so kra kire say anasa hihye kire say dua
yebetwa etwa to wiase no nipa bia be nipa bia ntimi eti abusiafo how pomudi pa me da se bi okay ma Mary papa na what to say adom bad time mama na what to say yankopon adom and dey fache show ye dey pia and dey mo nsusu antu yen ye tu aso o dey tu tu fa na dey abesie no so ye kama pa okay natural fresh air okay na ye feel wa ma wura ha na e na mo ni ajo ha ennua no oh edi ntro mu ho ne ye ni obi de na nso yate ho asem e na ye hu mfoni enti wuduru ha se ni ma mfoni na etwa wo twrosem no pepe enti Silent Night Hotel e na ya bedue erade wa peja ye wa maye so na chese ye kwa no Olumai pacho radio dom me hoye pa Olumai nyame nhyira se ende wo de apia bonten na me de me baaye no omu rooms no na Ono se we wabo machi ache ji se de mia me de ade no eba wani mangasa na ye kai etifo ne yahwefo nyina se Silent Night hotel ha aye hotel bia ye kama pa ye kama ye wo IPT ultra police for no enchen ho no ma ho na ye di dwumadi a eti se anopai dwumadi a ekosu ye fache dwumadi ahintasem ewom ahaban mu nso ewom enti ka kire obi no onka kire obi se Tofiakwa na bedwefo atena se ewo fache dwumade so Sompa 93.1 FM na Sompa TV ye wo YouTube na ye Facebook channels no so ni nyina etwagu all right. Okay, we shall for mo fanche we say ye pia wonti de hitches kakra ebeba enso say the tie bia no ye nya kase yaba no na yaba say the I say abo akrante kan no one ne ma omo betwa e de akọ sabre so Kwame Asare atrase international man ye enam nyina no ono na international man masa akwa ya nua Tofi na ho to say oh adum me do ba na mi say wadum asebo wadum to say nyam adum yeguso bibi aboko oh nyam nti etias Tofi me ban ni kebo IPT ho na me ban me basa na me say na de Tofiakwa e wo he mi hu ade fe me ba na mbusa obi no direct na mi buka mu na mi wura ha na me say ada biri wani so na bibi say wo ha na ye kuma so fo ye nimu ai ena modi ni namo na mo akobọ Tofia ma ne say ade we sha ha nti wo mebia no ana asese chese enti madwen ho saa ura ha na bibi asa Tofi unim ko Accra Golden Trip omo side baby ura ba okay the same environment wow ura ha no ye ka kire me an say ni papra o ya ha ni papra o ya ha de ma bona baso we European standard because who said there was European flowers in designs ya mu a Tofi na ma me kwa do say me na me da awia wo bi ni Kwame Asare I don't know the kwa do say oda ha senti ni say utie mi na ba bia wo bi emfa wo sa ma no ne na wo sekumase na wo nkran na wo tamale na wo share live on Sompa TV a if a cho bripamu no me no be din komo said ye be ya wo pese wo free ba bi e ba na
omu rooms no person no mu di ho nkomo ana person wo ya ayefro bi a unim wo a wo hwe TV no wo behu se de aha sitie no se wo ye wa ayefro wa ha ana engagement wa ha na utwitwa pictures na wo de send a tie ne ye edin se obi be kan kire o se Ghana ha because said the standard ne tie no obi a hwe obeka se me bai e bi kura abrochire e na wakọ akoye saade we ti na che se abusiafo enya asem kito bara ne ye won komo pi edi ene nso me ba no aba me ka me ba no a na kire se shadi e ho asem e na make otia ne na echi kakra ya okode na mo a na waba ene shadi nso abetrase san akwaba mejo so ada na ho to say oba de mi mo sa mo e bi ni na say na opia ha to say in fact me so mo be na minister de fe na obe hwe so dia ware dia it's a question mark wa ware na abeware no hu sa o da bi waya ahoboa ahoboa nde waye na se na ba bi e beye no e na aka ana me bo asan enfio now ko kan se obi guess as hu ye de wo kwan do awade say we are say obi timi hu bibi na ama na ni je e kosoro yes I guess house ni fra awade no mu awade na nya ne de bi mu I want to make point no okay and see I have a year yeah in fact we adwumadi na obe na ha said that what can obi kura beka say wakwa abrochira ba okay and I say me the trick am for say okay and see had there me can for am obi I just say yankasa kura we try music video ha oh sure because soon and very soon latest and I'm quite so ba testimony ba and na and tontuma futu so ba and na dimpa and so nam ne baby and aboniaye and so nam ne baby tiabusiafo watch out this year no ye be ma date ye be ma bibia from yankasa me ba shadi ye the latest eba na edwom no esofo mo abehu say yes nyankopon ache nipa bi nim de and then so odi for some ofia ha ye ne no ebedi nkomo odi for wura ha yi no menim nia wahu my brand here no so atrase Saki me mo akwaba na environment net say yes okay yes yeah okay Mate Sakina watene nka no ode ahintasem ebebro enche se de ye kan no na otwi ye nkomobo ni nyina no ya nto nsam frɛ obi a se omra hafi se na ye pese ye nko ane ye no ha nanso ya ba no pɛn no chief producer amakwan de se o around na o pese o be join ye a me pacho o betumi aba ye de o be call live on TV Facebook YouTube ho nyina no bibia betwa e de agu answer ne odi for some obedi enkomo no ye beba haban mu de na shadi atenasi no omfa haban mu emre ye ne kwamra kasi atia ne na chi kakra na ebra PCA ede guitar to ne na so de ye bekwa haban mu na ena haban mu no ya dane ne nwom to tie ne ye pa fi se ena nwom a ye betie no nso no efa aboa ho ndi che say ye de ba bia no yetimi ye bibi aha we nya mo asem wonu say eduru ahaban mu dia na che say ye mo asem no aba ye mo asem no aba ndi say de ba bia du na ye mo asem wa na ye bedie edi kwanwa yankwa na mintie o da sida asem no mabosi papa bi one papa na unya mo asem na mesem yenko papa emuni ekum ne bana dizi na tembat ohwemu so ana asem na akora ne ka no na enye atenie enti se de yeduru mo asem so mo fa nche ne ni mo asem kakra ene ngomo na yebedi ne fa abo bi efe no otwe ho otwe agyanka bi a
onenam kwaya ase a be matiri modinfo bi ko hye ni nyinsan aha ne ho komu ne ebedie no Eja chiremi enkwanta ne Yesue baby amemfa oh ne firi se enkwanta ne nyina oh esofa na yehu Tofi ochie janka bi ana oninam kwayase obere matri modinfo kotobunku bi ana okoshe nu nyinsen ochini nam hwa oya gina wono eba ni trim semo aboni bebere wakwaye yimu eti obekwa kope babia bambo no yesono konkora akwawo aboni bane oban every mo aboni nyina nsem da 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 Sompa chefwe de watwe ya ni se odina ni chire doctor kase bi mu hunu se ehode e wokono okowa ebobo ni ho ban every mo aboni nchen oduru doctor ni wono de hunu ya ni se ijakasi ebi firi hini beto doctor imu na she no dworobe wo firi doctor ni wono de na rewo chinchiniye ahono ko hunu bonhwa kase ebi a oye na dwen se obebo modena na wahwira si bonhwa imu akwa atu bonhwa ni mu edi abone ba ne obanyo afiri mu abone nyina sem Tofi oduru bonhwane mu no ma na ni suhwe bonhwane mu a wonyini kase bi na ono so ayaka na oda bonhwan mu eti wotwe ni san na chi ordinary wo ekwa enu okohunu kwaye bi se doctor kase bi pani enti watwe no di nani achira adukuro nu mu se akwa wo to adukuro ni mu di abone bane obayo oye duru adukuro nu na edua no soro no ebubegu adukuro nu mu a wanya gine bia afa de wadan nani kro no okona nim kakra die wo hunu ya ne se sibokasi ebi negina nanimi nto yese obesasa na chi ababe watu babia otwen dani nani enyamema obofo ni kuretu a wogina na chi yi na kire sa yaka o nani mapem na kire pem babia nye yi ama wotwen janka ya enti osuare husun bi eno na media ya medwumo ametue anopai mekeka mo asemi otwe janka sem na me kan yo nedwuma woto ya na me tue wose ye minyame chirem kwantane Yesue bebia memfa ne firi se Tofiakwa enkwantane yinyina oh na sofa na ehu. Okay, abusiafo we Shadi eno otia ose kyereme ni amenye kwantanan so de kurani ebia wutie mi anopai why say abo agyanka kwanta wakoduru so no hia boafo anopai kwantanan ne so no yehu abekere de obeye wate Yes. benim se onyaa wo emo watamfo anopai we eni Shadi we kan nwom foforo no ebi ho na mo edi akira eba ye wi ahaban mu no na kire se odifo Samuel ebraso simadu ene ebebo nkomo Shadi de
why say bag no tigi say otran me nkyɛn a odi for some we a hye no nso sɛ ye de ahintasɛm ɛbɛbrɛw ansa na tɔfe nkɔmɔ aba anopa yi de ye ka ne sɛ kɔso ama ofidie no ɛna ha na we ɛyɛ live every silent night aha ɛna ne show yi ye de free ɛde bro me sure sɛ wo hwɛ o Facebook wo so a wo hwɛ ɛwɔ TV no our environment ne sɛ de sitie eti me show nkwane na maka kyerɛw sɛ o pesa wo ya ayefro bi a aha ne sɛ wo ba uwi a nya afei na wo betu car na wakɔpɛ baabi akɔtwitwa pictures dabi uwi a na omu rooms no nso ɛyɛ standard European standard what kwan akɔ Europe a saa na hateɛ eti wo da me kan no brepam no mema omu de omu number atodwa hye no nso sɛ miso 5G enso aso yasen omo eka ho bi ene edi show we edi ebro brepam no meka wo ho asem edi akyero sabre de odi for Samuel bofoten abetra se ohene memo akwa aba na ho to say fantastic odi for ho to say odi for den ho de we de I say obi a ono oton enrusu aduro no ono so orodo na ebeda yi eti se odi fo ho nya den dia na che se asema ba okay yenhwe odi fo Samuel bi anne na obi tie yen mo location wen number enso ewen nia etoso asembisa ne se edie na odi fo Samuel eya ankasa Benshia and Bobwa, Jabba from the house. And let a would see would be for somewhere. I have born in a bonus and they say, a papa. So what you shed a chila or Kumasi Menshia and Bobwano, a Jabba family house. Kumasi Menshia and Bobwano, a Jabba family house. So when you do Kumasi Menshia, now say, oh, you share Kumasi. Traffic light kesia ache o Kumasi Menshia ahopa traffic light na si hon ma okay be a filling station e bi wo Menshia ho no okay wonya be duru ho no na se also hwehwe odi for somewhere akraketo akra betima kire odi for somewhere na so ye enti se obi tie ye na opeso hu ba bia odi for somewhere owo a e Kumasi Menshia ahemboboa no okay e Jaba family house e bia na opese ofre na woni odifo ahwetwe nkomo okay odifo kuta na mama akoma yensa ofra ni nyina ono a obefa ono bedi nkomo enti se waye krado a me de number no etudwa okay 050 45 88 454 050 45 88 454 0246 66 171 17 0246 66 71 17 057 480 55 19 and no de odi for Samuel na homa tra ofre na on sabe kano okay na tofina obusa se edie na odi for Samuel otiye se wotie ni dini akwankyere eja okay na akwankyere papa o so hunu niama otimi ye okay o haw ni amane bia eso a wodi ananti abre wodi akina bre wasu abre no bra odi for Samuel aso ye Tofi eniame bi ekoso odi for Samuel aso ye a edumre bi a aya na ebro ma adwen no menti ase so okay eye yare a ye frɛ no etwere okay nanu ya wa yensankyerani bi be na wotwe bi a Tofi me transna me dwene ho a eye mwanwa eye enano yawada be ene na wotwe na omode abrantie bi ebae omode free sahwe ba bi na ebae na papa obae no sede na no nyina si ahohoro na nim nyina apagya no okay na yebusa mame no se
If you must say na what top for musa. Tis a form yade. A form yale. Yeah. What top for musa. Oh, the next in beer. Okwa penny mu. Yawade twa mu no ba ho. Na no yawada. Okay. Omo ba ho no mo. No mo ba na akra na nanim nyina apagya na no nyina ho no. Said o chese we na yawada no. Oba ho na. Because oflu ho no koye no. On top from beam. Wow. Say I na watch pedie. Na on top from beam. Oh, okay. Akwantu so. One more person mutu kwan kwa brochire no. Okay. Eno die adanse ene die. En na no na PK busa say onim say eno na ye especially adie ma odifo na je say o pese o kire say odifo enye on na je visa ne de. Nyo na je visa. Nanso no obema wa kwankire. Oh. Simple. Se wako okoduru wani refuse obekọ udi kura ni computer no so because enam na me kasa asem wi wona oba ye refuse obi won na wofo nyina kura wo ho. Okay. Na so ye bibia wie na so obekọ akoduru ho no no na nyema ye basa. Okay. Tumlika bra odifo Samuel asoye menhia hemboboa no Ejaba family house. Okay. Tofi obi ho no oton ayento obekọ akotena edwomu ade na wo ton no ebia na ne yonko ton so ya salai wo ho oso akwaje bosia oso akwaje aban besie ye twen o ton ayento. Okay. Tutumlika bra kumase menhia hemboboa no Ejaba family house odifo Samuel akwankire eja. Okay. How bia amanie bia de ato obi na ebu kwasia oba bia tena hon mama be ma bia hwe no wa hwe no school nyina awie o wie ye no wa hunu se afi no wakohia no yonko krach ni papa ma tena se mensu dabi enfa homa enso kon dabi enu maduro bi mu na ensa ye de hye enku no enu an ye de titie yeah e de sra Tofi, what TV so out the best sir. Said okay. Yeah. Eti no. E kwan na wabo ato no kwan na ofa so kwan no obefasa kwan no ma asaba won chen. Okay. Eye adansie bebre, adansie akese na eko. Okay. Abrantie bi ba honom, o se wahwe oba no nursing. Ama wawie nursing no. Nursing for so mo ya ba se bo. Oh, papa, wahwe no abrantie so ye taxi driver. En wahwe ababa we ya, wahwe ababa wani wi ababa won safi no akohia doctor. Oh, ne ya. Nti enya de obetimi no. Enti abrante ne sisi car, e car wabɔ no ho nyina doctor ne say obetua. Tofi arehu. Arehu. Na abrante de ba ye na obeka asem no nyina awie ye no. Na misu. Papa man akwankyere. Yeah. Na obegie di say ababa wana sa ba say doctor ne say ono so akwakohia no yonko doctor ni okwa walenti no. Ono so nya ne class. Ayeka. Tofiti ohawni amanie asoa wache. Yes. E de wo de achi na che. De wo hu ni se wa wie ye nyina apem no. Okay. Tutumlika bla odifo Samuel asoye. Kumasi menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Okay. Ebia na ateka mu. Ebi so na open tama kwa asole. Je number no ne frɛ odifo Samuel. Wa no be kasa. Na nia awose wo ye no. Okay. Number ni 050 45 88 454 050 45 88 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17 057 840 55 19 057 840 55 19 oh how ni amanie na eda wo so no yeah eya na ebi mu say ya bre yeah sa na ya na odifo Samuel epebiatie mananti tinchina papa me yehwia enya ye makosku akwa eche na so adwuma no me nya bi eno bi na odifo Samuel epetie okay if san say one na wakosku abetena fie o maye unemployment
Oh, Mugufia, Omunya Jumanya, Omudi application, Akogu baby no, a fa hanky a him. Okay, sunset, or ba odi for someone. Dabi onyame mana no wajai to free soro ti gisa won so obo homoden. Okay. Okay. Yes. Yeah. Woni mame fa we ntwa mu fisa wonim se Yesu ba he no wo yade bi tina me ka se wiase etoda bibi wanya akwankyera nsembe hawo me kai owura bi a ono na we ni frani Peter no ko se me pese me hunu ade Yesu di ne nsa etare na ni sei no wo se ani bie na bie ba me ka se akoa bi nso wo de ti nete e de sra na ni so omfa nsuo nkokokoro etina kire se etoda situation kro no ano etoda ebia akwankyere bi wo ho a e wo se wunya ansa na sa problem no asolve aha akwankyere asemo yeah sa enfapwe so ba ni le fa mi lo dabi yeah ba ko oduro ha mo afa sakran dabi wasomo friend bla yeah oba ye wasomo nu ade te na te oh, what they do the same place was up to share the friendly. And what they said in a good any, was a rally said a baby when you're better didn't see. But you were dear. But also, or can say it's auntie. What they said good auntie. What the people saw the said to show no kind of yeah. And to show a spirit. Okay. And the Tiano Sosono. Yeah. And the Tiano and the for the Yodi. Okay. Yes, we are of me on one me a good. And son only pay your cratias for. Yeah. Wow. But when Friday whom so yeah. And you know auntie. Oh yeah, what said when the photo swing the cocoa you and son et. Okay. And know what you say. What could baby or you na ye kuyade ye tete ha ba bi mountain say wunua bi ye kuyade ba ko tete ha ban na okay e di ama no okay bra na odi for anhwe honhom a edi sa o hawo ni amane no wo ton a ye nto awale sem aye basa enkobesie adwuma sem eni e be nyina na odi for anhwe honhom a edi okay I was here for bra odi for somewhere hon komo e na ye twetwe manhia ha traffic light na sa hembobo ano eho a na wo sabre die ye de odi for number no to atwa to na afa die ye de odi for somewhere bre akọ na wie ti ma minti o obi tie ya on paper no number oria on paper differential so okay okay 050 45 88 454 050 45 88 454 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 057 845 ana abriwe ni so kakra okay sisu bi 057 840 55 19 057 840 55 19 okay okay mate ekosi okay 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 mate okwa mechia odifo omo no asamoa ene ke jamre nyina o se mechia omo na chia
odiifo ba na che say sof maame aha maame say wa oba papa bi okra no mate na nso say be yo na meba tude nya abotre menim say utie mi anopai oba he maame ba why abujafo odiifo Samuel na yete ne nka say ni PRO abekasa de amaye no Saki atrase na kwamna won so betrase na fa nwom ba ko etwamu ansa na ene ya wa abonten sele medican aka no na nya ba bia say silent guest house na ye wo esanso event center na eho na ye wo sisi ya na nkwasem ni say ubewura ha efe keke bibia de na kwam na aha na dwumadie yi de ebro sele me no kasa yi no team ni nyina are ready ma mera transfer na de oba kra de daddy ebo ni chidom kama daddy enso ewo hada papa ya da wasi nyankopon hira se de obe ya na oyeye no sanso na so pani justice enso ewo ha eno edanche minister IBJ atranse na Kwame Asare atranse na mom production team no Dr. Silas wono na ne switch na ekoso ha gina na wono na etoto niema na international man ya TDD otak no crowd na mbebu yima enso ewo ha na head of MC enso ewo ha the head of MC and then so a special day at the mano aki and then a aki now ewa ha Godfred enso ewa ha aja one de wonamo a wo ya ni mfonyini ni otwitwa abusiafo kwabra adi fanyum ba kutwam na afede yenko dwumadi a wato ne de ahintasama a new segment a ya de abefra show no ntima menti o metodwumde ama wona oni ani da so na no bi frame so okokana no aduru na wahunu se niam anye yie medimire ma shewumi medimakumenyi na ramatusu ya yawe medimire ma shewumi ya na medimakumenyi na ramatusu efiseminim se oya dofua unisham nase abrabo chinchin kosidempa meshawa every semini se o mi hu adwimpa yehoa adwimpa nunti ubesana mami awiye pa anope mi dan wo mi ritwen wo mi rishewa mabrabo nyine Mekase kantamantu nyankopon na shewbo sumpeti efue ebebemo onu kwafo ni ne wa sheyembo. He's a faithful God, never fails, never change, no kantamantu nyankopon na shewbo makanim sina ebebemo onu kwafo ni ne wa sheyembo. Aki, happy birthday. Na menka mabrabo munsem wana setro simunsem tofi. Na menchire minsem nchire wona toda na wonwira hono. Menchire minsem nchire wona toda na wabamu bupoto. Mama Mary. Na wanti asiese enida so nyina sanyo. Kasemi dan wo mirichen wo mirishewa. Mabrabo nyine anopai kantamantu nyankropon na sheyembo Tofiakwa se ebebemo onu kwafo ni ne wa sheyembo kantamantu nyankropon na sheyembo Sompa shafo na ebebemo anebebemo
Yehowa nini wa sheyempo. Anyway, Mark Enimrenchi ena etroye ena Shadi ena anopei wato ede amaye. Onim se eya bekrumu ensa enti no na kire se enye me nwanwa. Ene yewo enwum pi ede ma ewo show yi so madika ka kire se ene yewo silent night. Ene se wo kwa asori anopei a me ba cho opon afa odofo bra ha bedidi wate. Fa odofo bra ha bedidi. Na ube renew marriage na wankasa no ebeje wo nsam fise niema me ba ha ma be hu no abusuafo na ma room washroom ho hu say yes bibia da na kwan mu bibia da na kwan mu ewa ha se say de ofa ya du so no eye ahintasem na ahintasem last week na ye launch ye ene saki atranse ade ahintasem ebrayen owia hyane nso yare tofi nkomo enso ebebro ene ye won komo bidio na ye hintasem bi ena na ye beka ade akiro eti se saki wia shadi de dwomba ko enso ebetwam ode enwum ni twam wia na afi de tofi nkomo eso ena adri se say de me call MC afo no ho na baby adru no ahintasem ene yadru so yanko ima okay Tofi me da say etiefo mo nyina akwa aba eba Sompa TV mo TV radio no so Sompa 93.1 FM na Tofi woni say silent night etinyama IBG ba ware dia e na wona ware dada ne de aha na Sompa straight up serious ne da akwa o gini din wa ha na o de o me ma fans no ho mistake afi we ho de de ba ye wo no akutwitwa bi no Tofi me na se power akonya o de ama me na sabre ya bo nonso apa ho if I say akabe sima nwotwe na nwotwe abo okay aha na onim say bra oko US a omuso akasima nwotwe na no miensa abo ahomache no miensa yes ahomache no miensa abo anapa ya sorry no baby phone swada wow ai na oko New Zealand cry ye chen omo 13 hours okay 13 hours inti na hintasemu no ye be kire ade san ne ade kye wow hintasemu ewo mu aba wa adwemu da say ne Ghana ade achi aya sorry no e de cry na ba ye because some hours ago no ne yada na sisi ya no ya sorry e ye den e na ade achi na ni nyina ye so wo hwe globe minim se wo betimi apeke amame a mo betimi apeke globe amame a right aha ewiase nyina na kuta me nsem no ewiase nyina kuta me nsem se kusia right nti ewiase nyina nie so globe no ye Ghana ye wa ha Africa ye nso nie na de tie nie on se ye wo rotations ahodo asase ati suoi on se yete ho but unhu se asase ni etwan no ho eso asase no etwan no ho asase etwan no ho no eno na ema yehu na da ene ade saye na etwan no ho 24 hours a day 24 hours a day asase no call round the sun 24 hours na asaba be si na chi eno ena ema enya eda baako na enam se etwan no ho ni ntino awia de stationary na se gina faako the awia no ba bia asase ni betwa no ho akofesi awia no eho na adekye enso ewo enti se ebo 12 Kenya otim se awia no ano hyepa because 12 o'clock no na ye fesi awia no direct sabre no ye fesi awia no but enyan enkoto so pepepe enti otim se ye wa na pa fine na pa ntubo se awia se ni etwan kwa kakra ntubo se bebo be 12 no na afedie yaba be si awia no so direct a che se awia no ano eye din pa na bo si ye be kwa afi na abo no miensa afi na abo no nsia
na just say ye free awia no direction no aba awia ba bia awia mbo nti wo so omo asa abre omo ada no anasa ade asa wo ho no omo sa abre no omo hu awia no ha nti yen ye hu awia no ye na ade a kye yen nti ebra ye so ye be free awia no ne shadow mu no na ye so yakọ anajo nti de bia no ye wiase ekọ round na ekọ aba be si baako no 24 hours in the taking na say it me count no as one day ha no ye one rotation no na yes another rotation na area no events e bosome na ekọ round na e say movie around area no e say ekọ area no ho na asase ete so etwa area no ho hia saa 365 days. Yes, 1 year no. It take 1 year and sana area see say mo hwe de me ye ya. E fa say microphone ye na ye area na. Area se no kosa safa na saba bisi. Na say 1 year no. Aha, na say afe ato yen. I don't know. Now say wo hwe globe in so a en she da straight. Asa Atlantic akra sa. Aha, Atlantic akra. Enu ti na na tofi entasem ba ko wo mu no say through December and January aya na bos yen wiase e ben awia ne kakra. Yes, e ben awia ne kakra. Ti na you do December na January na awia no anu o hye no. Okay. But ye ko be June ho ba bi no. On say e ko round the sun no. Na twe no ho kakra free awia no ho. E free awia no ho. Wow. E ko na chi kakra. Wow. Enti eno na mama ye se ye wo insutobre. Yes a wo Opebre. Ha. Esa how much time kura na ewe. Good. Enti sa adechie ne adesan no. I don't know my hunu sa de we. Enam say o say so hwe mo amuhu globe ni ye no. Enhye na nye straight say. Dabi. Aslanting ho sa. Yeah. Enti wo say awia no e wa ha say na say e bo ha. Esoro hafo no so enhu na awia ni ye. Okay. Omo hu na awia ni ye. Enti omo a e fa say sa de we friend North Pole. Omo wo so no empempi na hot enwunu. Because omo ha say no awia no indru ho pa. Okay. So omo hwe omo temperature omo timi kwa negative. Ti no obi say awaba. Na say awaba Ghana ha say awo aba pa no e fa say bia 22-23 degrees. Yes I feel the heart. Awo na ba. Emponie. Baloko maybe to say US and say UK mu a etimi kwa negative. Wow. There's a fridge mu no. Ya do fridge. There's omo timi blog na say okọ North Pole ho pa de etimi chile. Ekọ negative kra. Wow. Na say ho nyina ya blog ntu be kono mo nta de hyem nyina so ye different from yenso so ye die. Na den na ama me kasa saa enuma we nyina mpese me da na di edit shop. Na we di kan aka no. Ye see Ghana ye see 2023 mu no. Eye 1st January 2023. Na omo New Zealand ene omo Australia no. Na omo da so 31st December. Tofi. Na omo da so 31st December 2022. Asem enye wanwa. Eye hinta sempa. Ye Ghana ye see 1st January 2023 no. Na New Zealand for 31st December 2022. Ye see mu no omo nso omo achi. Omo so omo achi a afi na omo ba. Enti se wahwa ye kobobo bia wo sa area ho a. Omo so omo bo no anapa ba ye hwe na ha say be 12-11 ho ba bi. Okay. Aha, because of senior adesign ne adehye ne na wiase na etwa no ho no. Etie no ena masa anema we nyina ba. But eventually New Zealand for no Australia for so by 2023. Wow. Eche say abrabo emu ebi bedi kan ya jawde na so so bo ho so a ubedu enyenyenyenyen no so ubedu ho. Okay. I just say ufri Accra eba Kumasi. Won say cars ni bi di speed pa. Obotima betwa ho say shum. Okwakodu bi at Tech Junction no. Okodu Tech Junction bi a 15 minutes 20 minutes later no so okwakodu. Nti e den a abrabo ni bi bedi kan ya bi. Na so e den a so bo ho so a won so ubetimi edru ho. And I feel so toughy. He doesn't back on the say, Ansana adie bechino. Sum na eba no. Aya na emu du. Adie bechia. Adie bechia. Esum no eba no emu du. E friend esum kabi. Yeah. Emu du. Pasa esum na emu du no free hwa na adechia ba. Na han pie. Nti with the name and story and by example. Emra otomu baako, otomu mienu. E comprense ho na ne kwata no na ayiyia ya kese. Yeah. Na so otomu last one opie no na no ho aye form se akoda foforo. Eti wiase no abrabo no mu ye den mo pa.
ɛkyɛ sɛ ɛnkyɛ woba bɛdi wow ne nyinaa yɛ sɛ wobɛbɔ ho so na wayere wɔ ho tɔfe ɛnɛ mede ahintasɛm no abusuafo ahintasɛm wahu ne ɛbɛyɛ ama wabrabɔ deɛ wobɛsua biara no wɔ biribi ɛbɛtumi de atoto wabrabɔ ho ɛnɛ wante hwee no sɛ esum no mu yɛ dura na han ɛbɛpie ɛkyerɛ sɛ sɛ nei usu bɔbena ɛnkyɛ sideɛ ɛwɔ w'anim hyɛ no nso sɛ obi di kan gyawa onso wobɛduru hɔ sɛ de yɛyɛ si 2023 mu ana other countries bi enyan si 2023 mu no ɛyɛ saa na tie eti anopai no sɛ wotie mi na wohwɛ mi ɛwɔ Sompa TV a sɛ wotie mi wɔ online sompaonline.com Facebook no ɛyɛ Sompa 93.1 FM gyaw message no ɛwɔ hɔ YouTube no nso ɛyɛ Sompa TV no a mepakyɛw hyɛ no nso sɛ ne na emu ɔden a ɔkyena nkonimdie ɛwɔ hɔ ɛnkyɛ yɛbɛdi nkɔmɔ bi mebɛkɔ kwabena hɔ na deɛ ɛnɛyi saki kaye ɛfa hintasɛm ho no wɔde ɛho adwum bi abrɛ yɛn hyɛ nso dwumadie yi no ɛyɛ Fakye show yi ɛna wotie ɛnkyɛ na tɔfe nkɔmɔ ɛba ma mary no bɛtena se na afei deɛ yɛabɛdi nkɔmɔ saa bere deɛ megyaa mu ɛde wo ama kwabena Shadrach na ɔde dwom atoa so ɛde ama yɛn ɛnɛ yɛ pia bɔnten o ebia na wotie yɛn o hwɛ yɛn Fakye show no yɛpɛ sɛ yɛde baabi a wo no ebia o first service o pɛ sɛ ɛhɔ ne yɛbɛyɛ no a wo de number no yɛ 0244809641 0244809641 na 0266 30 3733 0266 30 3733 ebia ɛyɛ Methodist Presby Roman asɔre biara wo kɔ no sɛ o pɛ sɛ ye show yi ye de ba wo wasɔre dem hɔ na o first service no ye no na bɛyɛ Fakye show ya me ba kyɛw ye bɛba wo de ehia ne sɛ number me de to dwa me no 0244809641 ana 0266 30 3733 aso no mo ntena se mo so no Tofi wo no team ye pɛ sɛ ɛnɛ ye first service ye no mo ɛna ɛyɛ ye bepie na ye de nkuku ne nkaka aba mo aso dem hɔ na ya be service no e de afiro sabre de mi jamu e de ama mi ankasa mi piesie Shadrach amoako na owie a Tofi nkomo e de akira ye de ebrew kama nda se daddy ma mentio mi se mi nua kwabena ka asem bi wo ne nkomodi mi se se de wiase no enye baako ebre ne niam bebre sesanti ebia obi de eno nsia wo ha wo de e wo ha aha nti fa ho tutu obi a eti kakra meka ne se abrabo enye mirikatu dabi wo de bebo se de ma mary e ma me yi wachire ho akwa wo se back book ai wo de bebo aha we so ka am se latest no se abrabo enye mirikatu wow